penense sade chena se yante asem fofora yechi mehuna meka de ye nanso wotan ne wo mu na meka no mawi yesene se be hye mebo na teteme me nkuta na nka ne megya na nka na makoka se mehunu ya anka sa obasa asabone aka enka se boja titibibo mposo mayenko na se wokoto sabo abi si unua so a ka tira no se he aboa sori yenso anuti na me wo hena na bi sitie eja wusu mamponkontonchi de hye damra wo buo hi akuma waserbo sechi ayese no so dade kodi maninsam apampambra wo si ebura mamponde hye ni bie danfo ye dan bremo Dagon, Mebinko. That's Summit live on 104.5 FM. Ibacho Oko Mortiniswa, Samen TV, and a Pimsign TV, YouTube and Shot TV, Facebook and Shot 104.5 FM. Ibacho Moon like it, Namun share, and then some young fancy home for Minsani Faso, Yaman Bua, Kasi Bua for Brekum number 1, and Koswatu the Brekum Bulldog. Caveat, probably and concerning the commission mine, or Chicrom Cobra, Assemblyman, and Sophia. Udifo Elijah, Pokune Commandi, Ja, Frishubai, Titimimo, Mount Camel, Dashi Bala, Busum Cassina, on also Batinica of video. Media Usuma Pokun 20, a boy here, Kuman and Awaka Sibritu Bakwame Gong, Jatan ye, Ewiase Mu Nsem, Mu Nsem, Wadi headquarters, and some Dosop Wahim Fie, anyhow, Epacho, Yenny Disun Mu Nsem. Soon some court Ghana hangina and Ewiase Mu Nsem. Any challenger, no challenger. As I'm Areho, na Asefim. Pauline Patrick Manikosunina, Mamodia, Nature, Akolan, a year, which is a man for Hobby. That's about Hunachano, and yet they bet to me a mamma for whom. Nemodiaco Sophia, Camobia, answer a mamino, Minasha, and Coparas, Pauline Mobia, who Diaco Sophia, Mishawa. Mamodia, and the Pauline in the Facebook Live, Nani, producer, Naj Ampa for Men, Sassicapa, Tosumiano, Passasso number 2, Comune, Ayacrado, or Burge Mayepa. Produce obra sa produce Ewiase Mu Nsem palu ya mehu kakra mehu de ekoso kakra se asem ye ntimi wo ya nimu mesra akwasi buafo mo na ya nsama me enti mehu de ekoso kakra se de be ya asem na kana mo be hu sire sitie eno mu akwaba menti onga o ohun ti say ho ye yo sabu shafo nyina ho ye ame adun bi a ho yo ena asem eni hambani ni ofuna umsebenzi Matota Hambani niyofuna umsebenzi Matota. All right, any more cover? Yeah, ja. What is saying? But I'm here. Your friend saying? Me dear fear can do. If you can do what in fear saying? Me did 30 years. In fear address, sir. Okay, sorry, Ben. Me kwa apostolic. Ukrom ne he. Cancel be kwai. You what worry? But O my saying? Yes, sir. Ma say the mema saying. E man ba ko be ma mienu. Oh, okay. Okay, me that's it. Adwuma be na yo. But I'm nya adwuma bia. Uti fie. But Udi dia no ada. Adidas. Udi ya na okoda dikoda. Abe ye wate. Masem no areho na asefem. Ebetumi atu obi a ntimi semo mu a emoti radio ho eti Ewiase Mu Nsem. Ana mo nso am hwe YouTube and Facebook and Samen TV na Pimsign TV no. Epacho na asem no obi a manenye asem hia. Me ka se akoda no ada nkoso na so. Paul mi so ya me hwe de ekoso kakra. Me se wa uri twa kakra mi ne hu sesitie. Sansa asem na areho. Akoda emfiedu wotina ntina ese atie susu kaka sabi ase de akomaka no ase de sunsum ya be hye mu e ba ne se de ba ne sa ne ma me e be kana kosem eno anyumre de aboko ene se me wo me be ma me nu e fe na koso ya bo one me ya aka enso me wo no wula dan be fa akola ndi ne ti bodem akola nyine ya ne ne e flo no nso abodam okeka no ho na me de tu na me kwaka challenge aye ko baby be ko bia no mbisa se hwan na me wo be fa akra ndi ne tibod dem ni pod ni tibod on na de yale na ye no me kwaka o si nya be yie na ye nsuo na no de akra na kwa akoja na ye akra ne sa to aso me eti atoto to nwan aton kokwa me de akonsuom ya de tia na tie ensem de ba be da tiefo na mo bi mo de aboa me Omano on a penny. Bachan. Okay. Nipona also yakoda ne sana. Odi no. Ma minua. O ma mi anka senua no. Na chire ma mi nsa ne ma mi. O ma meti ase. Bachan. O panso e. O ti ase. De akoso nyina o ma hu. Bachan. De no mo soka.
maame de se opakula na yalesa enti baby ebeti bia na odi machi na de akola ne ko enti akola na yalesa na maame de ope wo so ne maame ne yaka ba cha no ba nse na mo yaka de kwaya ne se menyem no me koto board ye eno bi te ba ako eti me pai se ne pakula te board ye ne ba ako mfa mienu aka ne meka ho me kwaka na woje ma ne ho eti woni mi yi ne mo ano ayi ne mo ana ya aka ne baaye enti wankasa me hu biem kopem se me de wo ya be fa akula nti de board dem no Bale me so enyenru ho eduru ayo mo ahwede ekoso enyenru ho nom igusu me dago no so nti eduru ayo mo de na ka che no hu de ekoso ne hu de akwara ne ye ofie ha no tire wo se titi ye no mo de na ni kakaka fam na ye hu de ekoso enti maame no ne yaka board ye hu nti ba cha medase enti ono ne yaka ba cha ne mo awo ka ho no oba ho awo ka me wa ma me wuwie ye no e no be wula dem be fa akula no eti board den on me yaka denden de wo ba on edi animu wo hospital me wo fie aden na wo fie awon ebo me so etina maami bi won so gi awon ne ko fle ne bae ebo so se na onimu data ode be wo na minim mi date na tibia na tibi ya na minim se eye awo na aka na me ngo den ntina minim se eye awo na hwani na wo fie ya ne o ye me na maami no gi awo no na maami ne ba no enipa ne wo ha no hwana gi wawo maami akosue du fie ono ne hwan o cancel ono so de no nyem busuani no je ho ho tifie ono be gi wawo ne wo maami ni ono ne ya aka no sana mun tam nyakra na eba ne se no man ko ama ne wura dem be fa akola ne ko bod ne ti ko bod dem me wu wi akola ne da maami ne so afa ne wadwale na wi etimi me wu wi ne moje etum na maami ne se mentwele dan eti dem hu anso no di animu na ne ba bi ya fre ne ya anso di achile etu oba na obaji akola ne film maami so de akola nti hwe dem yensa odi hwe ma na opie imprensa na maami nim so ne yaka maami ne oja wonde minim sa ne wenim sa ne woni tua mani tua se no wawo no aye mre ne so wa no ame bia opede odem ha sei unu se me no ya na maame ne se maame nkasa na moja ne etumi nti maame nkasa oh okay nti odi akwa ne bo di dibo dem prensa na wo hwe no na me wo na ne ba ne so gina odi bomu kese odi bomu kese me ensa akoda ne ya wo no nye na afi ne kula ya dwa na ne ensa na tale ya kula na odi ne ti board no amna ya ji wa ma hobi wa ma ho me wuwie ye na no bowura ho no be wula ho no wa ma otiri nkwa wa nka hwe dabi tiro bia esisa ne no ba itimi nka bomba bi kwa no ni no ho bia no ho te sen ye de mo afimu wa anya sa owura ho na no kodi akoda no film amene nsem edi akoda ho no foforo no be ma no nye di ti ko bo dem prensa nye se na tale ekola mami asemo ka sa no nsem chade ne ha no minim de ha no o kan nsem bi wa nka hwe ya chansa wo kasa wo se wo so de na koja busum bi brebe no nakwa ne koja eno be se ntokwani mu o se nso mintimi hunu ye ko me ya kula no o de kwato ne manim se me so la me se bebe me ko bia o na de yale ya kula ntime me enko jakobu ko mfo flank ho eti se ye ko na se nyo na de yale ne ya kula na ne man se kwa bi umpe bi mu de mbefa so eni ye ko na nipa fo ne ye ko ono ne baka ho ena me na kula ne papa ene ekwenti esi wonu mu na papa konfona so kan se nipa na ya mo ba ha emu ba ko na de yale ya kula na ma timu ko konfo frank ho ena o ka so hiam nipa enan no ana mbom ko ho se ye bom ko ye pedansi se me ni akula ne papa ana o so de ne ba na oni ne bom ba de mo de akula nti be bo de mo woni ne ba e ko ye eti na nipa fo no ene bom ko se ko hu no kula ya ewu nti mu duro konfo frank aseme na o ka ye duro ho no mo se na oni maame ne da onem ne da de ne si ye duro ho no mo no se akola na ya de be nipa nan ne abemu ba ko ne de yale ne ya akola na maami a wugina wona de yale na ya akola na suma na sane mpacha no se maami we na ya akola na sa ya akola nti akola no beto na odi nbesi bu so ama wa kire adekode odi ya akola ahono me oka maami na nka hwe ye ba ne filo ko me nko no wa nko bi mbeto ne ani se bulonya e ba 31st ni wan ya me wo hono mu na ono oba be frɛ na kuasewa e ba ya se mba be fa kula ndi netu kwan ti me mo me dabna do be ba na msiju
me hwe n'anima wa ama me wo hozo ne kunu eni teacher for mienu na committee ni baako e ka ho ba ye se ye ka say nkoso brepa san sa akoda no otenantina nkoso peja no ade ne ho asifam no muni se asem na areho papa akoda mfiedu na ho ofa yenka mema pa ohwe agire da ne simu a akwana isa na areho pa nti mo hwe nkoso bra ofia ya areho sam ento aso nti oba be fa akola ndi ne tukwanti memo wa me ho mebua no ho ma me na ama ena memenda me ko ho no se mabua me ho awi o me yemela wa ma oso oni ba bi odi akola ne kwam de mekoso nani edi se ma me de me koma police for mo chemika odi mekoso ma me nani me de so nani efie ho adan se onu anaduane a wo die no o me yankon oso wankonti onu naduane me egi asi ho ena peti so nani no so de akola no kwan oso de akola ni tu kwan akoye dan oso wo ka ho bi me ka ho ehin na mo ko obusai me ka oso wandi wa hunu ba bi a odi akola na me yakọ etu wa me yankon no ena wankoti me egi na duane ne so na me ko ne so nani ma me de ko ma police for so mo nchem be kwai ya kwai di akola na ye no a police for no ma me di akola na be fi nti mu di akola no kwase na akola na ye ho police station no de wa ya kule bi sun enkoso bra obranya asem ketwa akola ni sun ema asem no oba ni kunu ni ba bi a ho no mo e ko tias ka se mo fa me nkonkotum emla ya kwai mo sha akola no wasinya de se mi chire masem enye we ne de mi tum etie mi na fi ni mesesi asem no na won hwa akola no yesi asem ni wi obo meka won hwa akola be sine oso won hwa akola na sem de kokoda na nam wo ahimfi nti ne na asem ko ahimfie akola bosumi aba nti na musa ko ahimfie me ba na fe ya ko ahimfie ne ya ko ti de si ye akola no ne ti bo dem no o kan sem bi Bato ma ntisi waka asembi obi na no ne kwa ahimfio na ni bisa no oso de akora ni ti bode ma ampa en me ba ahimfio ajetum so da kwenti abodem ye mbusa nse oba adem ho no oje akora ni ti bode prensa akora won foforo no e ho na opie ko ye bata ma musa de ntino ye sa da bi na almoje tumitimi de me mankasa ma me nso musa no bibia ma me na misa na hwe aseme mo ho se obi awo nye obo brother mo aso akodem koda awo ne ya de nti abodem prensa pan adan na mano adan hoko musuma musa bibia adan but tell me na ma me si ma me nkasa emoje etu mi ntino si ma me nkasa enti mi na me twele dan enti wo wie ya no ndo moje etu ya no kre na ho chie na wa musa bibia se ma me obi a me no wo ya aka e mu se ma me nua no nanso ye ntam nye eye de na odi sa adwuma no wa musa no ma nwuna adwune bia nhye mi o ma me nso musa no me ma me wa nteda wa mo na mane ma mo na mane se ma nwune bibia nhye mu se ni ntino enti ma me amane na okunu wo he wanu no oni fi okobo na mane Devi adan se bibia de ahye ho akoda awu ne ani ti se kosua ana wonim acha mi enti na mo no nso hye miami akoda ntwetwe na ti ase kosua na da kwa nti abodam pensa pan den so okon baby no jani sa hasa mo hwe no aso mani ntife enti akoda no ofefe no na oduru bese na mu se da bi akoda no ase bibi nkoye baby efiri nante ye no eno nante anu ohula ade siwa na akope so nyina ma hu hwe ye hu de na nani no de na atale se ne se nsu etimi ba na fo no odi sai efiri busumi nsia akọ nte ma me de ne ko be kwai kese mo transfer de me ko ma me ko plan so nti plan so fo na transfer ma me de ne ko oji me ko ye no operation ndiye kasa akora nde na ye no hanso wa kaka nkoso obrepa sese nani wo huna de nani so afra nani afra sa so ke kana ho awurade ontimi so nkasa sese kasa akora ni hu de wo huna de ontimi so nkasa Ewiase Mu Nsem doso eba cho se na nyime so TV ho Sameng TV mortin so hwe Sameng TV na Pemsen TV na YouTube ni Facebook amamodi an ko hwe akoda yi so dan ko so na so enko so de no bia onye wa kaka o sorry no chance no munim form ya se bo hwe de enko so atru enko so abasa kwamu na enko so no so nka no ho ya ra hosem ye kasa akoda yi onhu de ani afra ti da bena o de mamene kwa hemfie mame November nim ona akosa man no hemfie ba chai ena
December omuka se menti ya ko no mo share 31st na emla no 31st no omu ni asem eto mo share blanda ba ko no ye kwa ma me na amba ba komplenu nyina wa manti ene na eka ho emplensa omuko serve na o baaye Joba na mani anizai na nanu bisa ne den na namu bisa ne se na mkwa ba so ntino timidi akura ne ti board dem oso ne ne enye boni mu na odi ne ti ko board dem na opening ti fe enti odi ne ti ko board dem opening dia enti fe opa kwa enti fe enti odi ne ti ko board dem na anye bia akwa na enti abam ba cho de bi enti fe chese opesa akwa enti fe ndiza ba cha enti fe so de menyini se etwi mi enti bi da ko so ti bi da me pa kwa enti fe ngozo dictionary home ani enti fe nyetwi e pe enti fe ene dia enti opesa akwa enti fe no na aye ne twi ba cha drone asante agubukum no kenkan pe enti fe ti no opesa akwa enti fe ba cha asem no ka che nanu ahemfie ba cha na ye den ana na se ne sadia wo fle enshila foma wo mu aba betena sem no mahu ampa nhia fo so ye koy ade besi enti wo fle ya sunsu na nana sunsu e bae enti bi kura mposi na nanim na jei ba cha enti emna o ka so pa kwa enti fe no de si wa ana o ka bi ka ho an won se wo bi sana sem bia na on de wo se o de akra ne bekọ FM na so de akra ne bekọ konfo ye bi ho ena na nane ka chense ne saade o metena kanim na yemla ahase na FM ne bia ne e bo so ma wa ankra ne kunu nti so ba ne kunu bubefu nti mna o ka se o pa kwa ne enti fe no anu mbusa ne den na no misa ne hwe o mbusa se enti fe ne ye den o mbusa se na wo na amenti fe ena o se ya na wande odi bom se o mani enti fe na wa fa mom se bi adwenboni bi tachili no bia wo ne ba empo se nti abama eya wasema ni be mo ne yaka a mun sese mun ntem na akodai wa wo ne nya wo ti abonten akwara wo da won se nti efe sa aba mun nim no anso akodai pam ni be nti fe ne dia anadwo na asem be ni nti mo ka mani ko si sai sa wo mu kawie wo mu bua ne fo na je ambo fo modern men sankan na odaruma na je ambo fo men sa sika poto so mienu pasaso na matu akomo hene na ha omodia eko bekwa na ni mpanifa ko transe tiemfa akonya so na yenchia na adwo apina man asante bekwa manhima na moadwo na nwumrei omoadwo man ade pa na mo tia ye bre nkoso kontra kwa ne ba bia nyeye ono so ohu ade na akoda ho fu bi ekura no ho ne gye bi ada ne simo ho asem ne ya me yeye na mo akwaba kwa me yuso ra akura na mpom ti sai adom ne ahwe ye na experience yeda obo ade na se ene omodia etufa se drone eko bekwa impacho mami nse mo ken enokre me pa koda intife koda nge mami ya efi abontin asoditi dia bodam pensa pam se me pe intife ayi nsem enokre ana se boshimka kwa me no hasa nansem kwa me so betima ma we show video no ekoso fa de me ehu de ekoso na hu se de ye kan wo ntwa nkontompo no kreturo na nti betime tomika no akọ YouTube na Facebook no akọ hu de ekoso ahemfie ho akoda su nkoso no dan na so obobo ne mu no wani bibia nyeye kaka kwa me no kreturo do na etio se ma me ne gitum se okoye over bofrase wo de percentage ye tadwa no de ne ti ko board dem mbrensa na eno na akofo we aba nti se obusa metwa ne ti omre ne nti saade chefefefefe oyatum na kwa me mame no wo yesebe na ne afie ba aduoso na e friend temi ante senye na na bekwa hema na adwa praman a otoso mienu a na ode ne to so yo batan a keka obobo ne wo ahemfie no kwa me ko nti na ntimu kwa ahemfie nyina se na kwa na ye de akoso ani o awurade nyankopɔ mame ne gina ho no mame ni odie mame won ti asemase kwa me sebe omo dam so won ti asemase mame ne gina ho nti ogitum se ampa so da kwa nti bodam emprensa 100% so pa kwa nti fe kwa me ogitum se opportunity ye fe nam so mama ndi mbusa se wono oto no a ye ka se wono oye bidwani on kire na dwo sase mu ho be ka se ene se ne medifo nam so bo ahofo dada ubu ahofo dada na ji mfu so na de mo ne se umu ti abonten mame ye gina wo wanko obi uye de hu se akora ne awo no ti abam achia nti mi ko bodem na mi ko sese ma na efe ode no hui akwame ya samsebe oso ne onentam nye de de be na ekoso na gisa bofra na se be de ekoso nyina na dache no ehye onsam o ndi we onso so bo we de bo wanye ya na
kwa me de twa mu obekwa mahina hin o mahima hin fie no na ye mo adwo na nyim na Ewiase Mu Nsem so ye mo adwo busa me a kwa me kakra ko no de twa gu na mahima na to no fe no to yo na kwa me de asie no nti odaru ma meta mo nti enkoso de chese de gina chire ho no hwewu na na mpacho me nwie de gina chire no hwe onya na no hwe mu aba ko bi gina chire ona enkoso asom na no hwe oba ni di spectacle obi o adenso aye TV onya wanim enkoso obi o bosika wo be chirem chese a de o spectacle no de o hwe se o bosika no sebe na odaru ma ose akode oni ko jansuo bi eno brebe no ni ko ja nyina wo se ye ba sa na ye se oni ko jansuo na ko ye hu ade mu ade ko to odwa miensa ene hu ne ma nyina ko jansuo no sesan se obeda nsuo na se yare ode man no nsuo no menyi fire ne so kwam ko ye amamre wo nyina brebe no de akwa ni ko jansuo no wo se amra wo ye sa de wi ko da nsuo na se ne na ba won chima no na onyina ema no eno nti se ba sa kra ne yare no odwen se ensem no mentiase o ya ba tiase me dwu ho mentiase ma me kwa be de be fia ma me akode ote woni ne yaka kwa me yatwa me ba fia woni ne yaka na ede na woni akode ko jansuo na ya wada ya me adoma kwa me duada ya wada ma me obi ye de be kwa cancer ehoro ma me fi abuya akrom abuya mo adwo be kwa cancer abuya cancer ma me de be ba kwa me de be treat you live mo bi on nyambo ya wada nyame de yenko che na odaro ma muka mani ko sisan kwa be ka ko wie se yekase ke ne mami yako ba studio ne wo se okuro tuka okuro ni ho ese na na nyama se ma kwa me yasere video so wo se wa woni ma ware ka che na nyama se woni ma ware video so o pa ware ko ame wo se wo hwe no so yenti be ma pe no chana ma me ka se na yin video ne kwa me ka ko bia ka ani brisem no de na odi e toke o fio o me pe ni we abia obi ba sa o mu chemu akoda na o mu so wo no aye ne sa ama tifie na wa kaka ayin fio se ya ne koso ene bra ya bre kwa me ya nutia pani a ma me ka se tia no se me kira ko pani o me nya so twe de ma me ya yin fio ne no wo de tu sei tina wadaro ma mo ka ma ni ko si se ne pese mu no ko wie se wagia tu se mbasa kwa asem no so nyame ya aduma na so de amaye ekwa be boa ye akwa hu beto no ene wo sere yenye ne moa na ye be ya ye nanan onya ya resa na de ko no de kwa me anu ode ba be twa me na ba fi ha ade kropo tinti a otu sa na mo no na wi yoko dase onsuo mu se wo de ko ja nsuo se nsuo no muwa na abofra ne nchi de ekoso onyina yakwa no se muti wachi de ekoso nyina abofra ne nchi o chi wie dia na kese afi de abofra na wo be chi no oye yare fuyi wasa ko da nsuo na se ko da uri hu dwan be de keka onyina kwa ko da nsuo na se a since there abofra ne ho anto no o ko dase yo ko da nsuo na se na se men so men tiase asije nya se emra o elite ko bodam no ko je mo se ka abofra ne nchi no onyina yi no bia onya odefo ena ase atia fa de kom nti onim se bia nsuo no na wa fa na boade na anko enu ntina e masa de ne ko so ko ya boade ne wiye no koda kosi ankosi tina jenti obapa ni akoda yi a nka ba ne kwa me wira ho be kwa ne me akoda mfidi na kwa na ya sayi o hwe kwa me hwe do ye ede ko akra de se kwa ofisi ne ho me se emra ye wo be kwa wo woro no nyina wo bo naked pa de se me ya hwe kakra papa ne kura tete papa ne kura akra bo naked na dai wo bo naked kwa me ahumete na nyame ya kwa me se wo yon wona ka se wonyem onyanwoe ya wada asem wo be wo kwa me nyame ya duma ya wada kwa me because the matter is pregnant and you much antifanu and wo be wo ya wada you the jaro dia so sana na no kan say omoja ma dia ene antife no ba kirem na be kwa ma hima na adwo preman otofu mi no so kwa bodu bia che yensa ya mmoa na bofre ne ho nto no nti no otu yensa fre say ya mra me di mo dance ye obi an ke say wota be kwa yimfio na bi obu ntagia kwa be sada samnetie trodo na me da sipi na ajay mensa ampafo na dinu kama transmogrifa na yawunti na ajay ampafo mensa sikapoto so mienu pasaso na matu akwa hine na kasa na me producer pragope na obo adwuma pa nwia na obedu abrante trans na me musa akosa ba ko miensa na yentu asem na so na ye so 815 pepepe me hwa akwasibu afo ne bofu ye papa na akwasibu afo bofu enkoso de menim zo beka odifo Elijah so gwa huhumu na afa ye de be koso bra ni me ka be ma imo akwaba eja oho te sai nyamiadme obani akodai bacha wa na achim no wo no bacha de koso nyina otiye mete postmortem chese abiwa chemu a wo pe obantife be a wo ne ketekete data na mu nge didi abodam prensa pan asa ko den suase e bacha ase me wate na de na ya fa ho ohun bra obra na obra nti wutumi da bi ujansu se ya wo na wo se no
sɛ woama no aduro koraa no a ɔntumi na men san so obesɛ you mu de do hye sɛ ɔntumi na mu nnuro obesɛ ti sɛ nanso ka no ɔbane akoda no mpagyan nkoso obre nkoso obre anya hwe na mbesha miti o kasa come na de faso be ma maame no come na de asem we faso ya ho na asem ya pushia ma yen se ni akire woni agya no sɛ nanso ka maame no de memfa no ho nkyɛ no come so ukoku no menkono ukuna banya wo menkono huhum dia na ani hawo menkono ne mu sɛ hunam dia na obenya asɛm come na de faso yetio maame no menkono na sɛ ɔma sibi o se ma akra ne blend ye men so sɛ maame no nsa o ma akra no ho ntɔ na enya dia meja maame no awurade ba nyinsa abosom nkrom mo hɛ nkoso ne wadane posi akwade fa na osa no ofa na osa no ohu de onye no ho ya ro hosam kase abanta bia sɛ uma nsum kura ya oya sɛ ya no ye we fra no pa ko sɛ nwuro bitme akuria akopom sɛ adeɛ bɛsa meda se abejafo bia mram sma kra na odi for Elijah sum nambi na ya hwene so 8:15 ama amde commentary to so na asem we yenya mane nka da yenya mane nka ase nso de hu jimbi na am se yemwa enkoso ye awurade enkoso mane hu ofia mamuso na akwasiba for metrance na enkoso mrambi na ye hwena yen so ase sa to so ayabra husem kase pa na be ya kom na nwumre papa na fe na shechiri akwasiba for koso transnienko papa na peja na de shechiri kwazi akwasi na uzu wampa kame minsu ye na yo bacho etio mwanwa kwame unim me dwendwe niema bi komitirim niema bi na madwen mu na mebisa se maame no oye saade no onya mfie sei post mode some just so via dioso ni agire thank you me nkase maame no wonim hu bi because edam no so na we nyina baaye ana said any age enso ne niema bia ye ne ntino nso no wanhwe yi nso a obe dira bia kasa de dia okoye ye no eno nso so ene oye beifo ana wode akra de hyebre na ne bibia kwhye baabi because na nanom no ene mpanyimfo no omo niema bebre wono mo a ebia omutimi ye ede mo nananom enya adwemboni mu but ebetu aba se bo se ani fufuo bi nso obaabi wo mu hu bibi no ma fa de nanane ye no so no mo de bi o mo de yakoye bibi na afi wadwen o se de nanane koye no ne yiye yim na no ye no but akoda ne bone ntie ne ye na kire baba me no na o ani bone ebi nso ana ntisa ana ye nhwe ma me nimfie nso a wadi kwame de akra ne actions wo ye no a niema wo ye kwame unim se de bia me ka se nyame boy bibifo no se o habrochie na o hwe enkwada bi te se weenum eniema bi o mu da na di suban o mu se de o mu ye o mu niema kwame we say sakra we suban we odam but eba no yen abibifo ase e beka kire say spiritual but broni saadi we say bibiri wo ho no akra we de to onye hwe we obidia no tinsuo taka obidia no tinsuo taka akwasibuafo but okrem emusa akoso akona to aso mini problem obani akodai ya wono foforo obaya oyire se obi fira bonti de akwanti abodam prinsa so basa akwanti efe ka be den kwame mamencho eni yewo before eni habamai eni nyama bebre ebidrofui obi tibe kase we you bema wode fa ayibi fa ho bema obema na ye bachi akwasibuafo me nim se me nananom am no motreye akora ketwa ye wona
yɛtumi kɔtete beduro bi yɛde fɛ ne ti sɛ bɛyɛ ne ti bɛyɛ fɛ Akwasibu akwanti de ntɛtwa onim sɛ akola ketewa ngɛ ne ti sɛ kosua oh so onim ɛnti sɛ kosua ana wonim yɛwo no to wɔ no tɛkyɛɛ da den ofiri ne maame yɛ mba na ne ti na mmerɛ batɔtɔ mframa fa na ne ti na yɛ den akoda ya wo ne foforo abawura dem ho na wonya mpia how many wonya mpia bonten no yes ne ti ne nya pɛtɛ am sɛ wantie meteyɛ ba wo yɛ na ɔsɛ ma gyina wo yɛ fia bonten bɛdi akoda no di ti bɔ dem prensa so ɔsɛ akoda nti yɛ fɛ ɛna mu sɛ ho asɛm yi sɛ sam ne no akoda nti no mfama bia nya ka ka bɛte nam sɛ bia wo ntɛm yɛnto asoma me ɛpɛsɛ me kyerɛ sɛ ade a maame no yɛyɛ no sɛbi yɛ bibifoɔ deɛ wodwi ne nyinaa wobɛka sɛ bɔnsamsɛm na ɔyɛyɛ no nyansa nim adwene bi anim because ada na obi bɛwo ne ba na akɔfa akra ne ti abɔdan ana wode ti ka dan sɛdeɛ wɔka sɛ wɔde ne ti bɔdan bi nso a na nyɛ dan gbangban akoro yɛde akoro wɔ ti bɔdan ma nkɔbɛwu na so so kɔ ne yaka na yɛde na wo ne obi ba yɛ akɔ kwame wone ne yaka ahone ne nka ofia sɛ na mo kwame nti na meka no gyesi yɛnya maame no deɛ yɛka nyinaa na bi kura mpa sɛm a yɛka nyinaa no maame no ne mfi a wɔnya ɛne sɛbea baabi a wɔnyina duro no ne kasa kora bi ansisi so nti sɛ mfi aduoso a 10 years back na wɔsɛn na wɔ 60 years sanete kwame obi nya 50 years nso na menopause ne nneɛma akyɛ na adwene nto yie nti na meka no sɛ yɛnya abotere sɛ akora wei wɔ buroni kurom a anka maame wɔ kura mpo a wɔte wɔ no nkuro no kora kɔbɛbɔ ne nsɛm kɔbɛda nyame ase sɛ ne ba menka sɛ obi a ne ba yare wɔ aburokyire wɔ pɛ but akora wɔ aburokyire a anka ne maame bɛfa ho sika wodi wɔ ho akora wɔ nkɔnya sika kɛkɛ mate bɔfo na mmom ɛba bibam ha deɛ a ɛyɛ problem sikasɛm ohia ahokyerɛ ne nneɛma no nkyerɛ da bia yɛde adwene fukɔ so ɔbɛyifo menka sɛ bɛyɛ ntimi nyɛ adwuma deɛ maame no yɛ no kwame ɛmfa kwa mu obɛba wo ne ba no ade ne ti kɔbɔ dan mu wo ne nipa no so nkasa wote aseɛ wode ne ti bɔ dan mu ayɛ sɛn ayɛ dɛn enti mimi deɛ mimi kaa ne sɛ mesɛ no yɛ maame no so wano yɛ bi ɔmra mɛyi deɛ nti ɔde akora ne ti bɔ dan mu no na ɔnkyerɛ aseɛ mi yɛnhunu because yɛ bibima mu ha deɛ sɛ bi wontimi mfi obi bati nkɔbɔ dan mu abra ne nipa no nso so nka wote aseɛ ɛba no saa ɛyɛ problem enti kwame sɛdeɛ meka no mafutu a manso mede bɛgya yɛ nua bɛn ne ne kunu ne sɛ bɛrima no ayɛ adeɛ kwame bɛrima no ayɛ adeɛ o hwɛ nsɛm ɛbɛfia nka nkora wei sɛ nka bɛrima no adwane agya maame dadadadadadada kɔsɔ yɛabɔ nose mask medeɛ no kora mede to yɛmfa mpo nkɔsɔ mpɛ nose mask hyɛ yɛabɔ nose mask no metu ɔmanfoɔ fo sɛ nose mask ɛnti deɛ meka nyinaa ne sɛ akwaraa no wɔyɛ bɛduru nhyerɛ fam ha sɛ ɛyɛ yarekan a yɛbɛhu sɛ yarekan yareɛ na aba but sɛ kwaya spiritual de a I believe say prophet Elijah wa hasi and so from and to do ye nyina wo hu akwa ne afra ne yɛ ka wasemi akwa ne so fra ayabra ko sam kase wa ko hospital me hu sa akwa ne afra de ana ne adoma nam na so anti besa tos akwa ne afra hu he na ni ne de me de me nyini me na meka me na meka hu he na ni ne de wa ba nyu madagu no so odo so akwa ne no so gyina hu he kwa me on say adwen ne nya sɛ ya adwene sɛ ya ebi ani ne kura nsɛ yɛ but adwene na gimi nti no wo de nsɛ kɔ ka kura nka sɛbi adwene nyimi ya obi ntimi nyina fa ko no so ne nkɔ toilet amansan bo po na yɛ hwɛ sɛ ampampa kura ne afra me agye sɛ ne kɔma nam ka 3-4 yɛn diagnose hwɛ sɛ ne afra bi hu sɛ nsɛsɛ ojo hwɛ so huno on nani fry won hu he bofo jimi na aba na fa sabe tie mesho da binya jimi nka so jimi hu adwene na asentiama onim dia woye akwasi bofo nani no for now enhu ade said ni come nam kati for say den for now de enhu he kwame na oka me menya doctor onya doctor anyumire yo bedu ase no na o diagnose kwame betima se me se ojan de enhu he Tesi I kase de hu we. Fine. Ke gati anko. Yen hwe. Ne emfa de hospital, ne diagnose, ne hu sampa. Me da se. Na adwene na ase ya. Yebe hu. Nko so anko. Kwame nokure ni nyame anim. Me nua bai kakra afa me mani so. Be se don we be mi nu mi ama hu se o mo bre ofi. Na me de make kan se omatimi atugidi anam. Kwame na chese adwumadi a yedi. Asantemem na nanom nyina hwe etie o. On se duru di eden. The cry na nanom kra abo akire di abre Ewiase Mu Nsem abedwafo dia na kyese ye som Ghana man asanteman ni wiase nyina sompa na me de mekan sa kwasi ento wada
sabrewa asɛm ni si yɛmfie duni o ɛnyɛ no yɛ asɛm no aka sɛ maame no wanyini o ɛmfie duni saa de awo pentifɛ na ne wonya ogoroti a ayɛ sɛ ɛne sɛ de bɛkɔ akɔbɔ stadium so akɔ ketewa ya wo ne ya sɛ wo pentifɛ akwasi yɛ ni ogoro ɛgya manso ɛne onyanti ɔde bɛbɔ next stadium na akɔ de bɛkɔ akɔhwɛ media maame no nukura ni nyamianim kwame ye wo bi okura a onye bayifo na ne ye bi kire bayiye e kire bayigro na wo se bi mpedi asa ni antife wudi bom no abofra ni tire so e mantam kaka ana nka ne odi bom mpesa se ka sam nka abofra nka ni tire tadwa so oh mianyine ho akwasi dabi he kwame. It's of criminal effect in the first place. About fire wouldn't ne ya so ni tibo dem a. Emrem no, ye tibeche no. Ma me see tibeche no. Abasi, wunim ga na mra on. Keja yenko. Tibe dia me ka ko wiese ma me no wa anya de. Wa anya de akura. Ana me dia mesre. Ya. Obi onu wa so da me ka so na nyame ase kura akwa ma ohuni onka. Mesre. Ene man kiti bi se nyame yu film wo de wa wo ba obi amfanti amebodem sabi wa anya yarefo wadi mfie du suma na okọ school wo mkra wo suade wonwe wodi first second third fourth na kwagina so ada nya se da nyame ase na hwewiem sade ya wo temangu utiku ba kwame ye na nyame ase da ne na ye ye no so we anum so na dia to ma ni nukra nyame mi bisa se me na to mi anka me ne den I feel to be in their shoes. Omobra na mi bisa senti abofra no wo yese ya ma ade akya na omuso wo yesa obehu aso abre sa de no wada na kwame omoba beduru anu ba se dumienu ekodon kubrema sa abre abofra na ayi eti ne so mu ofi obeda tambe no obeda mabusia da bi so onyane so akwa mu pompo obuso benyane so hu hwa me so no mu kakra bi sesie no dia fa me kon ho ne afa mani so no na me dia me sie nyame se hana omatimi adwane abeto aye no twedi ampo nyankopon a Nhyira fam yedwumadi ahodo nyina odi hini wo mu no wanya abusua nyina aboafo na abofra yi me yimpa ye se ye be se hwom a abie mu a na nka na ase no mo bedae ene atiefo nyina me de kwame me yimpa ye se ahaye ondwan kobia no de susu mu nsem nyina kwame ahaye headquarters we minim se prophet Elijah Opoku anso ne ye na ya na kwame ansa na benya aboafo no kotokose sebi mpedi asakwase abewunya ansa na no daka mu nyama nyina asa sese obekombe komansa no bewu prophet Elijah no asofo ne akonfo mabu o mafa so mo maboka mo musika sese o mugira we sese o mo yo masene kro mu hu no mo dia boso so minu mi na akode oba ne jancha akwa no ohu ade kwame dabi ohu de sese nka oti wenkwa unu obeso mu ti odin nsakeka ni openi panso sanete openi pa etu odin nsakeka no ohu se waso nipa mu a ene se de otie bia no aba mu so ohu etibi de America ne se kwame abusia no nukura ni nyame anim omakwa ho yehiam na me de mesre nyame se nyame nya omoboafo prophet Elijah me Judi ye mompa ye ma abusian na akyekura na otwe mienu de ensesan ya ebura adwene ne ntiase so kwame enya adwuma na menim se ye akwa de abusia monkama koma ntom mate me da se na munya gidie su nyame mu na hana maba ne de manu ye ewo mu ha no ebebawati live on 104.5 FM o hwe Ewiase Mu Nsem sunsun se modern headquarters ensem do sopo ahemfie ebacho oko motin so a Pimside TV and Sameng TV YouTube and Share TV Facebook and Share 104.5 FM ebacho ya mun share mun nose mask na ya mun share na covid ne da so dia himpa ensa hohoro nyama ne adwumadie ensu a etene no de ahoro nsa ese nsu etene eko dabi obie nso na o so na etene ko wasanitize ne kama social distancing enya adwuma ese ani webempa na otwe o me share test group apozi for modern test group wa won she bi de em se ho machi wie pa test covid no da so dia him na me ahodo on for lockdown na mpani kansa na enya bre si wa hwe ne man so sa man ho ne so a ene na ne sa for lockdown nti ba shemo homa enya adwuma na covid no e wo ho odi for Elijah mo ko ba de gon odi for on de ko so fia de gon so me hu ni nyina ya bra husem me hu ni nyina na akoda na dwene sese ho aka na ni nso fra na wofo bre wa hwe wa kaka odi for you de gon me hu ni nyina enche kura ma mi bi de abofra bi se ya ba me nchen
na deɛ ɔyɛ the same thing na maame no nso abɔfra no ɔyɛ na the gon ɛnto wada ɛnam nim sɛ Facebook foɔ comment wɔn de ba no ɛno ɔde dodoɔ no abo afu mi nua akwasi bu afo paa sɛ ɔhwɛ Facebook comment na ayɛ ba na ɔbɛn dɛ adwuma nsa ne te aha nanso ɛtɔ da bi a adwenkyerɛ obiara wodi sɛ wokyerɛ wɔ adwe na the gon me deɛ metake huhu mu deɛ no ɛsiane sɛ yɛwie a ɛyɛ me na meba bɛgye abusuafoɔ yi na mede wo makɔ faade school Johnson na huhu mu deɛ biara a yɛwɔ sɛ meyɛ de boa wɔ mu no. Ok, salut à toi Idriss Ibrahim. Vous nous regardez depuis la Côte d'Ivoire. Idriss Ibrahim, salut à tous et à toutes à Abidjan. Yanka. Na huhu mu deɛ biara wɔ sɛ meyɛ boa wɔ mu no yɛayɛ de aboa wɔ mu. Dego meka na meka sɛ maame no a wasɔ abɔfra ne tiri mu a ɔde hwee dan nim no ebia enipa nyinaa de bɛyɛ ɔmo sɛ maame no ebia ɔsɔ ne ti no ɔde hwee mu kɛkɛ bɛɛ Dego deɛ bɛɛ na bɛɛ nipa tiri mu a enipa da sɛni te sɛ abɔfra a wɔntumi nkasa ayɛ wɔntumi nyɛ hwee na wasɔ abɔfra tirim ɛde bɔ dɛm deɛ bɛɛ na baa maame ne tiri mu. Dego me trase a me hwe mu sunsum mu a me hwe niamam de me hu ye ne se na nye kwa maame na nye saa de no kwa bibi taatire na maame ne ye onse se utie ya maame ye owo abofre nkasa ye mo se maame ne san eye niama ne wie asa de we ni sie no asa to odwan ene niama asa de akwa koma nsuo na te se sunsum mu no maame no wa de kodie potinti a oye ya ene akora no awie ni sei na Dego meraho ene meraho pa sanse senka mi bisa senka ye me na ye me ba ene de abofra yiye ene de ekosu ya Dego nka me ye de Dego wonim se okọ abrochi mamu ene wiase afa na mu a enkura ne bebrebe won papa no mo entimi nkwa adwuma because we ade sese obani ena wode no wa akwantu mu be de kura no watimi agya no ho no kura akwa adwuma because they say baby ayanka abofra ya duri ebi kura anka sabre nko betimi aye bibi kakra e de aboa enso say abofra no ntimi nye Dego de me kan nyina ne say ye ne aye hwe no wo YouTube ye ne aye hwe no wo Facebook ye nyina aye mfa ntu ye hofo na ye nyine ye ho mompa ye say asem bi sei entoye na de me kan de akwa wie ne say Dego abofra ne case no enema som ekwa bi a wose e fa so wo sunsum fam ne honam fam ne eboa no na abofra ne ho ton ne e beboa no na nyame ya adma ya sade na ba betre studio ha ama manse nyina ne yatiefuo nyina hu obi anim so odifo Elijah de maka ne sei no enye se fadi agro ye konse e bekwa akoye ho adwuma ne e be ya ama abofra ne ho beto no ne e de na ba ha ama atiefuo nyina ehu de ekoso na mom de America tse ye maami se eniema bi wo no meto de bi eniema bi wo a wanya ahwe yie ye maame na wo abofra no esan se ewo mu se no wo mogem bet eniema bi wo no ma maame a wawo ba Dego se bi a maame kura ba ye na abofra se o moto mu a enka misisu se nya de se nko betimi afa na diniti aye de akobo dem enti ye hwe ni ntum se sunsum mu nsem ewo ho ene to da bi so na so ko sa amane bi mu se ya na nyame we nyame na beje na Dego hospital bay ana doctor bay ene o si sa abofra ya de ya na sa abofra obi anani afra na so nti asem ene na adwen so nsan so nye hospital bay di nyame na ti Dego de America nyina nse ye beboa no na nyame enam na adom ne tumi so na abofra no ne ho ato no ye nyina aye de na ba betena ha aba be ka de nyame aye edi for Elijah no man kakra bi na fe 815 years sorry so me da se Dego ye ba be ko no media ne odifo Elijah na me wo faade school Johnson faade school Johnson na me wo eda ye de counseling no yawada wati wukuo yawada bi etena se ye counseling me number ni 055 00 733 95 055 00 733 95 055 00
73395 and I said 0240 96 77 57 0240 96 77 57 055 00 73395 Dago the America say my mean so on kana come Antony yam and penny force atia na nso mu esne kasa bebu nyina e bia na obi nso problem bi so ofrɛ me a nyame be fe so agere me da se ya wa me da se e modern ma doctor social kodai a check na dwemu ye bi ko na yare hu bi ko aso keke nti munye mugidie live on 104.5 FM yes so ama Richardo ebijo and the Gabi Turam abeto aso and then EPO Chelsea ni hwan Chelsea Leicester na de boso e wo Krobe so UK oh UK abonte so agoroma ben